Se sofo ekọ baabi ekọji tumi so ode ya asọre a tumi ni bu wo hɔ a o kire wo se ye bibi se na wonim enwu ase na wonim gu ase a na me de apagyaw anu anu no obu ekotumi ka sakwane enkwala ko fefe nkwala kone nkwala da kone virgin da kone opemfo bi obi onyem kone ninda kone obi yirinda wo kone obi yirida ye bechew wo kone opemfo da ye bechew wo ko fefe obi a ye bechew enti moment na ye bechew na wonim egu ase no eno ne wonim gu ase no aye wupagya asole tie enye easy se obeti asole a wobenya edom kura no na enye easy o enso hwese se nyame tumi nyame na afro but wobeti asole kura no wobenya nipa maako 15 na bra wabere no 15 ko mo ba o metimi kura san ye dey agyan but okohwehwe tumi no akira kwan se wode ti asole a yeninim krofo asofofo bebre a metuma ka se ye kasa obi ba ye enche ya nyese bi afi na wa kwesi a obo but ye hwe asole ni mu bi a ache ne ade no enne asofofo mo ba nipa ne kasa wo kohwehwe tumi bi akira kwan a eni ayi ubehu edom a obekuta no obekasa oti asole ye som 400 years enso ne bi a muti ne nkakora no edinasen wuti ni de dinase tumi no ebetwe ensuo adwene ne mfeesi no omunya pie haban ne ebuo omunyina pie ebeye nipa etu be hunza asore nipa ye dey egum mo but na enye nipa sa oba o ma ho kwan na se sofo no owoyere na akwaso ope no no wada na ye no oni problem on fam because onim ni kunu no ana ono wada no ubenya problem but problem abenya ne nyesesi e ebu akura na sofo no ubegyan onu wada wie no na problem na ba. The problem that we go na take you 5 years, 4 years, 3 years, and sana when na susun sanso. And found maninsi fie ma, manento kama, maninya de ubenya susun sanso. Na o de pua ne sa yare na was. E fa na e spiritual. Enye ni nya na ye to say ordinary yare. Obu akọ ne be ma ko hia ye no. Otimi to sa de ndema. Obu akọ no da ye no. So no be ma ne sesun oyesunsun ni na oye ne niema. Otimi de sa de ne ma. Ebura wonim de ntobu o a woni ne te no wunya sa problem but wujaya afi later no bonse ne wase nema bitimi efifu wase bu akọ nsuo timi bu saa o de be kase yare o be ko hospital no madudu enko da tumi na ono no o yusu Ogyaba no enye saa yi totofia ko enti tumi na akire Ogyaba ne onye ana ono so wide o tu ho na mo on say o Philip say ayene de ese na niad because of onimu ne boy obi ka say Ogyaba asore ebegu a aswa me can say mark my word Ogyaba asore enwu da afekra na asore no ebe ye kese edin foforo bi kra san ba be ka ne din no Ogyaba no edin foforo biom asan be ba be ka ho biom ebe pejam ade ne ko another level ye won sorry bebi o ho ya chichi ni pa egutrism omu gwa sorry o but ya chichire wo mo ensa ebi nso so sisese cage ni ya omu enti asem bi e be ka fa sofo no bia wo nya dey wonte nya sofo be ye bia na oni ati ayo ofefe sofo ni gina ho kra na oteta odunso gu no ho wote wo na odidi mo mo fam kwa odidi mu nyina atam kra still no e wani so eni pa kan se be ba mo cause 2 minutes na atwi nipa menya sofo at times me ka se de bia na se ye de ye bu wo mo amagidi din na wo che se nkom e ka se tobotobedo ena nipa nyina de ye ni abuo mo se omo yusu onuru omo akwagi tumi bi dabi anyo mo nko ha minim asori bi wo krom hia me bo ni din kire wa beji mu nyina mo sem ebi mpo amekase kwa na okra okọ asori ni omo de oba time ase wo makaka ne pen omo de oba time ena share asori no ase kumoba ana omo de ne share asori no ase me me say enyo obi na e ka me Prophetess Emilia me na meka Ogyaba back to magic so when say I have no training issues for classroom and spiritual programs and Indiana and send be and send be air for so happy ya say you do come in saka the mammy Prophetess Emilia I will mention her and no ever to the mission how one I find common conscious Prophetess more Ogyaba yeah this and your cost to internet mission the what they do akoya so mammy minister say aso for warrior ene asofo ne emmasem saying it weda se wa asem na obisa etie komi cheche mu nyina mo nhwe na mo hwe nso na mo share
asofo a wayɛ no yan ɛyɛ problem when Canada majoritically the vote no dodoɔ na ɛyɛ problem but ebi nso so ɛyɛ peaceful na nea na ma na kɔ ba san unse yɛka attack ne fa ɛwɔ kwan attack ɛfa so ɛyɛ n'adwuma ɛwɔ attack kwan ɛfa so ɛyɛ ne nneɛma obi wɔ hɔ a oyɛ sɔfo ana bonsam nso so attack nipa ana nyame na nso timi bie kwan ɛma attack ne so yɛ dɛ ɛba nti ne nyinaa yɛ attack unse nneɛma yɛ kasa sɔfo wale na bibia problem nyinaa ne sɛ adwuma na sɔfo no yɛ no ɛyɛ specific adwuma bi a bonsam so yɛ dɛ target yes ani wo nti abibia ne sɛ wɔpɛw na wɔanya wa a ɔde bɛfa oyere so sɛ ɔpɛ ɔbaa no nso sɛ ɔbaa no nso yɛ sɔfo ana waware na sɛ ne kunu nso nyɛ sɔfo wɔpɛ ɔbaa no nso na sɛ wɔanya na ɔde bɛfa bɛrima no so wɔpɛ wo bɛrima no wɔanya na ɔde fa oyere no so na sɛ oyere no yɛ mpaebɔfoɔ paa tumi de mpaeɛ taa wɔkyi a na wɔanya ɔbaa na ama na ansɛte confusion ama wa a na ɔde afa ɔma so Mama, wo se asɔfoɔ aware dodoɔ na ɛyɛ problem. Bible sɛ ne wafa ɔhwɛ adwuma no, wafa adwuma no. Yes. Nti ebesi dɛ na obi a wafa adwuma pa no na aware no yɛ problem. Ɛyɛ problem ɛwɔ sɛn sɛ ebi a wɔntumi nhwɛ fie, wɔntumi ne na yɛre nhyia nda ana ne mma teteɛ mu ɔyɛ problem no sɛn na problem no tie. Obetumi ne rada, obetumi ahwɛ ne ma, efie bɔkɔ asomdwe bi, no problem biara ni hɔ. But bonsam ebowura asɔfofoɔ abrabɔ mu te sɛ won sɛ wo yɛ adeɛ yie no ɔmo nso sɛ woyɛ dɛ wo sɛe adeɛ te sɛ wo ka asɛm akyerɛ obi ama obi asakyerɛ no ɛyɛ problem a bonsam sɛ yamantam obi wo sɔfo no woduru no wasane no eti wo sane no tumi no duru sɛ na wana makyekyere nipa so mesi na baba abɛsane no na ɔmo akyɛ na ɔhu sɛ yɛwa nti sɛ yɛwa a na ɔdinani brɛba na ɔhwɛ sɛ ɔntimi wa na ɔde kɔ ɔyere so ɔde ba ɔyere so na sɛ ɔyere ɛmmerɛ a na ɔde afa ɔde fa ɔyere so a ɔyere na ɛba bɛtaake wo ɛbrɛ anya ɔyere no suo na ne ban ɔde fa ɔyere no so nso no wantimi a na ɔde ahwɛ wo ma dodoɔ no so ɛyɛ dɛn obɛnya bi wɔ mu na ɔde afa ɔmo nti abere biara no sɛ sɔfo banyɛ unse sɛ wate ɛka sɔfo ma ɛnyɛ no ɛnyɛ sɛ ɔmo na ɛnyɛ o na sɛbi koraa yɛmfa ne sɛ kɔnfoɔ ma nso ɛ ɛnso sɛ problem biara sɛ but asɔfoɔ ma no titu abibia problems ɛwɔ hɔ because of sɛ adwuma na wɔyɛ no ɛni nyinaa yɛ dɛ ɛhwɛ eti yɛhwɛ sɛ obetumi ɛyɛ awie yɛhwɛ sɛ wabam betumi abu yɛhwɛ sɛ adeɛ ketewa bi obetumi ama wabam abu ohwɛ sɛ sɔfo bi ne wafi ne din wɔgyina sɔɔ dɛm ɔyɛ asɔre ɛna accident esi ɛne sɛ ne yere ɛne ne mma nyina da yes nso sɛ sɔfo no ogyina na bɛn wanyɛ dɛ ɛno no ɔmotumi ɛsɛte saa trap ɛma hwɛ sɛ wobɛpa nyame ana okay nti no na sɛ wei no tumi yɛ trap bi a sɛ for no de yes otumi gyina yes sɛ ne wudi kan ne nkan na ka o yiti so bi ba yɛ sɔfo a subambo ni bi akola no wɔ mu bi ɛba ne nsa no mo wɔ mu ɛba ne ma asɛm wɔ mu sɛ ne ɔbɛte sɛ ne ɔkan ne sɔfo ba nyɛ sɛ asɛ trend bi a ɛba ne efiri asɔfo ma no so ɛkɔ asɔfo nankasa so a ɛkɔ akɔyɛ sɛ ɛma asɛm sɛ Ghana asɔfo no sɛ no ɛma asɛm no ɛna yɛn ka sɛ de tag over asɛ ɛma asɛm wɔ mani gye ho ɛno no bronsam na yi trap no de afiri wɔ yɛ no so de aba asɔfo nankasa so a meda ase on sɛ yɛka asɔfo ɛnyɛ sɔfo ne sɔfo first of all ɛnyɛ on sɛ ɛyɛ edin menye teacher ni but metimi da to me ho so sɛ meyɛ teacher ni menye doctor ya mehwa but metimi da to me ho so menye sɔfo but metimi da to me ho so eti yɛka sɔfo a ɛnyɛ sɔfo ne sɔfo attack na meka sa kyerɛ nyame mafo on sɛ do sɛ o bonsam side kra bonsam na so metimi attack o sɛ ɔhwɛ sɛ wo nso wobetimi agyina ma sɛ unze 2 million mu type meka sa kyerɛ nyame mafo na asɔfo no nei asɔfo no majority kali de vote na fanya efanye asɔfo nyɛ bi ne nyame na frɛ nyame na frɛ no enwosa no wɔ but moment na obɛpa nyame akyi no wakɔyɛ different name it is obɛhwɛ a asɔfo no bebree wɔ edin different name bebree akɔyɛ sɛ guy name 2 ɛnɛ na ɛba asɔfo so no ɛnyɛ sɛ ɛba ɔmo so ɔmo ne deɛ ɔmo na akɔhwehwɛ akyira kwaase adeɛ no nyɛ dɛ
emra wo mo so Omo na go hwehwe wo how yes so how ne emra wo mo so mama bede na wo be a sound minded person beka say me ye nyamedwuma kama how be amai amane bi anto me mi ankasa me de me na fa ko hwede mi abekọ hwe how say emra me so yentia meka sa ne say on say suffer but eduma bi ahokyere ne niam nketengete bi ne edinje opese oje ene opese oye eduma ntantem ye ka say suffer ohye oye powerful na wafanya mechi ye ka say obi afanya mechi a wakọhwehwe bonsam tumi okay sebia obekọ aduro so ne nka ne sa ne nipa ntia so obekọ aduro so akọhwe bonsam tumi na ode abeka na adwuma na oye no na ma onya edin foforo na ade bi obeye bia oye ne ntantem so tu okọhwehwe akire na se tumi no na ebe control no tumi no na ebe kire ne ne onye dey wonye tumi no so opese na eye grade so opese wudi na ewo mela ode be ma ufri edije mu a opese uhu ade wo akirichichichiri a eno nso ewo emela a ode be ma obebie wani obebibia right but ewo ho nhyehyeye opese edomba wa asore nso a eno nso wo ho nhyehyeye ode be ma but bia na ewo consequence wo mama tumi nyina ne erade ono ne bo odi ni wafro no de dwuma hye won sasa enti ebeya dan na wo bia nyame ato nsafa na nyame abo ni bia frɛ no so me na dwuma no nipa no beka sɛ ne wo frɛ no wa dwuma no mu ontimi ma me tumi na me hwɛ nti sɛ me paw nyame echi kopetumi hufo ɛde ne di nipa bi bedu sa state on say ye ka awhale ententem say me ye sofo me ka say attack ni ema eba no so ni obedi kura na eden hwe nyame dwuma na me hu ni sa na nye izew nyame dwuma edene ahokyere ene enyema bi ebekọ so no na wapa nyame moment obepra nyame na adwuna bekyerɛ wa ne sebo nsɛm na yesa nti adwuna ebeba utunan sɛ na ade na wonko baabi we asofo we kura we de no ofa baabi ana wa yese nti wo nso bɛhwehwɛ sɛ tumi bi nso ekyerɛ ko nti wokɔ na o first grade no yɛde ma na epagya kakra ebɛyɛ ode nti abli bia obɛyɛ de obɛkɔ so a sɛ obɛyɛ nyankopɔn ewo tumi ɔno na wafrɛ but wafrɛ na wo so wonya ede na ɔno ɔka ɔde obi apɛ ama no nie wopa ɔse wɔbɔye sɛ yɛ nsom no anya sa but wopa men nsom no ɔmfa ho wopa nso ayɛ de som no wosum no wansum no ɔyɛ nyame na wante na na ma asofofo no ɛpɛ nyame akyi sɛ won sɛ sofo we wagye dino wɔyɛ nti ɔno ade compare sɛ ni preaching ni mpaebɔ ni nneɛma bi wɔyɛ pa otumi hu sɛ we nka ɔmɛn no nti esi dan na we abɛyɛ sei dia anya me nso mɛhwehwɛ akyi na kwa moment na ɔde ne ho akɔbɔ no ɔbɛfa kwa bia so sɛ ɔne ne bɛkɔ akɔyɛ too close wodo ho so kɔbɔ na ɛnam sɛ bonsam eyisu ni ntini bonsam na so ɛbɛma no kwan sɛ ɔno eni nkɔmɔ na ɔde adwene kyerɛ wopɛsɛ wogidini wopɛsɛ woyɛ powerful wopɛsɛ obi ate wodi wopɛsɛ wasɔre nipa ɛma nipa ba wasɔre wopɛsɛ oyɛ sɛ deɛ ne ɛnyɛ kɔ me fa ha ɔsɛ saa me yɛsɛ ne yɛnkɔ eti wokɔ nso a obi akwa nkyerɛ ɛyɛ different mama yɛhwɛ enka na na ye pigya ba kakra na yɛte sɛ obi akwa akɔdi tumi bi mefa sɛ sikaduru a ɛyɛ na ɛyɛ mogya ho asɛm na yɛka ɛnyɛ bɛsɛ sɛ ɔde ne ba akɔgye ɔde ne yere akɔgye ibi kwadwo mbe ma akɔgye asɛ asɔfo no sɛ ba ne sɛ wɔn kɔgye tumi na wɔn de apagya wɔn ho na wɔn de apɛti wɔn de apɛnim na ɛyɛ na ɛyɛ manko na ɛsɛ wɔn ne wɔn na ana hwɛ ɛnam no ɛyɛ tumi ɔba spell no ɛyɛ tumi ɔne wo da ɛwɔ ne wɔnya afiri wo ana majority carry the vote no tumi no more no epesa access no omo pese woni ema no da mo a ema woni bie wachiri woni ema no da mo a ema asore no edom ye dey eba obu okra okoya asore a odikan no wo ba anya ne yiro empena odikan no wo ba eda oni ne dawi a onware ne ho ayini saa na odi spray gu wo odi akoya moment no aya yare a eni man sanche ni obeye na aye akakaka eti ni se tumi na ekro ne wo no yo obi nso wo ha obeti tumi ni betro se eni man na but virgin omo ye virgin fonko a anya ne wo mo na eti wo yire kra na yire ndi o standby na yire nso ni obi o ye se bia na yire ni osofo na ma ada na yire ni wonim aye pretend on pretend wonim osofo na yire ni na epetumi na
So for Bua or non okojitumia, or to make a Nigerians or Stadino. And who send a Ireno ano edua on Fabi because fair when the bear man at here. Be and one in it fear, none in it. No, ya dear with them, and I said, they do over your tomb. Now, yes, young cum, now with you, not a dow your 2 years. Now, we cry as a man come or bar, or best for so I say, or Ben who didn't tear, yes, young. It's in a majority in Tina or money and man in your problem, and tell me now why they as we go so in so in secret. We just this mistake or the secret where they it's in terminal not like fuck and try they as a 2 free. Obi ne yere ete no oma ware Bible class say ade etimtiti aware entem eye adwaman enti wo ba ote aware ase se ye anya sof maame fu ekura se ya ware ne ekunu mo fa ye chi a ye mpene enti se sof maame timi ti ase se mi kunu ya me ne ti wo ye nyamedwuma minim se wo fa ma minim se eyetumi a wo pen eno no asofo no so de omo yere no mo fa ba bi timi kon ma no tumi se be ye no mbe mu sa de na wo mo ka ho atam. Yes. Obu okra na onka ahwenje na yele ni se oye bibi se but otimi matumi na ka na yele no anotumi yele ni hu a wo hu kra enka no wo hu kra enka ne se ni kunkura ye bibi se a e bia be ha no wo hu kra ne se o hu hwe kwante wo hu hwe aye normal bia de e ma no enti na ya na ba monti na ye kan ya na ye ntan tie ma ne kan wo. Yes na one thing is say wo nse de bia meka se enipa mpa ne kura ka se wo ka ne kura ye ntie. So obi de obi aho asemba out a near majority ni some ye kan say we woboa near kan say we obi na abone pa near kan say we bi kra nipa na didin na ebi okoye obeta me ni ime anya sa aye no kula asem na we de work because on say ba akofo akobu yes it is our video bi ana ayi bi na ode ba out eno kra still ni nipa beka say woboa. And now social media nti ye beka say oh ye yinu ye do obi ene na ho na ye yi na fi ho na ye say come na bi enso na ya say no kura pa na we de work. Now one thing is a to me now so ene a set sa confusion e be ma enipa etie no ma adwum ba ye mu say ye to me so etinye sa So me ko na asofo na ko ne ho no. Yes Ono abetimi asset confusion dia so. Yes Asofo no ne yere. Yes nipa no oba na asofo ne ye. Sofo ne oba no nipa no be ka asem e ma mumu mo adwunu mo no ebe ye ntawantawa ebe ye senti no kan ye ne kore we de woboa ebi se ne kore tumi na timi ye sa de e ma nipa e ba sa na tumi ne ye sa ni emu ne den wo ye sa de ye de amasofo body peja sofo no hwe ma menka asem ne ye ne nipa nte ase no se sofo ekọ baabi ekọji tumi so ode ye asọre a tumi ne bu wo ho a o kire wo se ye bibi se na wonim enwu ase na wonim gu ase a na me de apejaw anwan no obu akwatumi ka sakwane enkwala ko fefe enkwala kone enkwala da kone virgin da kone opemfo bi obi onyem kone ninda kone obi yirinda wo kone obi yirida ye bechew wo kone opemfo da ye bechew wo fefe obi a ye bechew eti moment na ye bechew na wonim gu ase no eno ne wonim gu ase no aye wupeja sani e kam ye se eni nyame tumi ne ya se ntafo na se nyame so bebe egu wani mu ase no nyame timi peja ofiri ho. Yes bonsam ade nyame ye nyame ye bibia na bonsam ho eti ade bia e watasi so ne ye bia wo ye Christian fans wa adumi se bonsam nya de wonim nyankopon na wonim se bonsam wonim ni secret ni na bonsam wonim eti ade bia ni wa bonsam ontimi nye bibia bonsam ebetimi aye na bibia bonsam so den se odi nyame anim kan because say wo no ho kire bonsam betimi ama sika ni anijie onim za obetimi aye bibi ntantem so ama na wa wo so ye Kristo ni oji wo di bompa obetimi abra sofa e de ne banesa se mi obi agi nyame adi wo ye ne etene obo ne homode so be ye ne kwa na afi onu mu na wo ye ne etene be hwehwe bibi akira kwan na wonya na se ne ebru ne onye ne etene ne sa so akopetumi bi ye ya na fama one thing is a do baby ye nipa yakoma ane kasa obeje de se nipa yi otene obeje de se nipa wo ye fasting obompa ye oyewe but ebia na akoma no ko na ode ta ne mpa ye chi na nye akoma papa eno so timi esi kwan but na wo ye sa de hunim o ane nye nipa e hwe nyina hu se sister osum nyame wo ye kronkron but akoma no na nyame ode ye de e hwe ana ne ono onye bibia enye hwe no so make sense no na akoma mu so ye de
ete so atas enti bo nsam ne nyame akwan no ni fun bi ani mama yenhwe se obi akodi tumi na ne tumi ne kire se woni emma enna ansa na bia odipidin a wanya ana na sofo no nso apene no ne emma no eda no ensunsu aso bwen ena ewo 1 na warrior so 2 na asore ne so afi wo ba na asofo ne ye saa no ebi na sunsu aso bo ne so a yes mama ne kan se asole tie enye easy se obeti asole a ubenya edom kra no na enye easy o enso hwe se nyame tumi nyame na afro but obeti asole kra na ubenya nipa maako 15 na bra wa bere no 15 ko mo ba o metimi kra san ye dey ejai but se okohwe tumi no akira kwan se ode ti asole a yeninim krofo asofo bebre a metuma ka se ye kasa obi ba ye enche ya nyese bi afi na wa kwesi a obo but ye hwe asole ni mu bi a ache ni ade no enne asofo mo ba nipa ne kasa wo kohwe tumi bi akira kwan ya eni ayi ubehu edom a obekuta no obekasa oti asole ye som 400 years enso na bi a muti ne nkakora no edinase wuti ni de dinase tumi no ebetwe ensuo adwene ne mfeesi no omunya pie haban ne ebuo omunyina pie ebeye nipa etu be hunza asore nipa ye dey egum mo but na enye nipa sa edi se obeti asoka obenya dom enye easy etu ombo we tumi na tumi no asa apeda nti abibia na ye diri die ena nipa no we dey ediri die eni fame ana bonsam oya ade wo obepeda ma wudin adu ba bia enti se nipa no ko wetumi ani enwode ko ne se ko wetumi se na asore no ebepija na obegidini ba ensemu a ekoba sofo ayese nian eyetumi but ye nipa ne ya yenim ye fa ne se ebia enye no ma enti se wo oba wo ma ho kwan na se sofo no owoyere na akwaso ope no no wada na ye no oni problem on fam because onim ne kunu no ana onu wadan ubenya problem but problem abenya ne nyesese ebu akura na sofri nu obejan onu wagya wie no na problem na ba ti problem da ebu akura be na take bia 5 years 4 years 3 years and sana onya susu nsanso emfa maninsi fie ma manento ka ma manenya de ubenya susu nsanso eno sa nsanso no sen na tie fi se ye na me se mini be ma bi kuhia na ye twempena na ye gya ye twia ya twempena ye gya obi akone kwa enti se ne sofo nso ye be ma bia me na ehia na ya twempena na ye ko enti se esi de na me ne sofo ko twempena gya ya eno ni nsanso bi o mi nsanso nde bebele na wu ebitimi stop wawale ebitimi stop usikasem obu owa nsanso obenya no ho ofe pa ye twasenka be ma enso moment ya woni wo bitina wo da asema me gatiefo ni bia ebi ato wo mo no ombeti ne me kana se obu owa woni be ma bi atena woni no twempeno e ma ne to ka ne fie de ma ye ne ope bia woni ne ntam no ete ye na no wotina se chekia de kona ubehu nse wunse de be ma papa bie ne obeba wa akwam da be ma ebu okra be ma ense upe biem sofo na bo atena se wabo atena se obu onso a be ma bi obeba wa akwam bia ye bejiwa wonnya pe ma papa a wo ka benya senka ye wunnya bida awale wunnya bida tu obu onso a usikasem entina sika no ono de ma ono ya afro sika no ekwan bia so usika no be hye opa bie stock akase ebehye opa ye nian ye pedi wunye yeda obi nso wo ha yare obo nso obu akwa na se enya problem sa ode pua ne sa yare na was e fa na e spiritual enye ni nya na ye ti say ordinary yare obu akwa ne be ma ko hia ye no otimi to sa de ndema obu akwa no da ye no so no be ma ne se sun oyesunsun ni na oye ne nyema otimi de sa de ne ma ebra wonim de obu a woni ne te no unya sa problem but wujaya afi later no bonse ne wase nyema bitimi efifu wase bu akwa nsuo timi bu saa odi be ka se yare obekọ hospital no madudu enko da sika ni na be enso na be ma bi ane ne de ti ya mutena ye na moja no eno ana edi sa problem mo na wo face problem no no ne sika ba
Maame mu yemu. Kwa kansem pa na ewiase ese asen bisa kwa ne bi asen bi. Nti ye keka asofo hu nsem ya asofo ane dia beto paso ayeka no. Sofo pani Ogyaba. Ni bisa se ebetimi aba se ne atu ne ya Ghanafo ka ho asem. Ebetimi ayi ne mpagya mu ano no ana. Oh, masere. Ye ni mpagya kese na ni mpagya no abeji ni pansem. Ebi mu ka se na wie ya ba. Ebi mu ka se obekofom, ebi se na aso de begu. No. Omo ka na omo nim no omo ka. Ye ka tumi ye adwuma o. Tumi na ono no o yusu Ogyaba no. Enye sa yi totofia kwa enti tumi ni na akire Ogyaba ne onye. Ana ono so ayde otu ho na mo. On say o Philip say aye ne de. Ese na ni ad because of onim ni boy obi ka say Ogyaba asore ebegu a. Aswa me can say mark my word. Ogyaba asore enwu da afekra na asore no. Ebe ye kese. Ne wo ken ye maame sisi amapo so de kokoto so won asori de mu a wo kire se nyame se won kana no ntumi ne ato ne mu won kasa na odi ba be pija no wo so wo kasa no se tumi eti se tumi ne ban ho asem ne ye ka ne ye maame de no me ye maame sisi amapo ka no sa tumi na bi na wo ka ana tumi hu fo bi hye baabi Me de a me ka nde nye nyame tumi asem na me ka. Me ka tumi o wasa asi so ene nnete. Wo nsam tumi asem na me ka. Nyankopon ebe pagya wa ye wo kwan Nyankopon ye de epagya ase oye sofo a wa start asore no obe pagya wa asore na wo mu na no otwedom na omo abeba omo a nyame na ne be frefredom aba. Nyame nka nto se kodi bone na agina bone no so before say bibi esan bi ebeba beto no na nyame de agina so apagya na ye different we nya sa akwa we so. nti we de ne ntumi ka say ye sign Dabi we nya sa we de ani da ho ono anim ni oye so ono akonfirm we nya obi na eka ono ade atum wa confirm ontwa antoro se ye ntoro kra na wotwa ya eye no kore eye tumi no ebe pagya no me se obi ka se Ogyaba aso de begu a asema me ka mumo date nto edin foforo bi kra san ba be ka ne din no Ogyaba no edin foforo biom asan be ba be ka ho biom ebe pagya no ade ne ko another level. Se ye ni se wo ye Ogyaba wo sign the state here nti bi hu fo be na eba Oh, edin foforo be ba be ka Ogyaba no. Yes, wo de asema me ka mo san ba be ni interview. Edin foforo san ba be ka ni mpagya mu so ebe pagya obi ka se na aso be gu a me se wo boa na aso le mu da eye pagya so onim no oye wa prepare no onim no oye and some na abayo na ka nyina no ye be enipa be ka ne se wo boa ne bi be ka ne se ad ogu sofu n'anim ase da bi hwebo nsam tumi ebetimi ayi oba ede no ama Ogyaba tumi betimi ayi oba ede na ama sofu bi tumi na ayesa ayo na ebasa na obegina oba no so na wodi akreti bibi me ba se bibi papa ama me se omo ne de papa onto ono di begina so na wa kreti bibi e ebe pagyaw na odi amanti oba kro no ba tumi na ebe wi oba no ama wo no ne oba no oku no na ne ho ayo ofe na ne na ye ne oba mu ye ne mbe ye wi sometime no na animguase haba sometime na animguase haba na tumi ne fro ba no ko na afem na ni aba no afena na nani aba no ho so se ye de na waye afena na obeka abonten mumu sa time a Ogyaba se oba ne pe no oba ne ti me ka na abonten onye na atam na tumi na fo oba no yes onye na echele no oba ne ti me ka abonten sa time na tumi no e okriti oye na adwuma tumi ni nyankol tumi no etwe no ho kwa na afena no ho eba no ho so se ade na ba bi okeka ko ade na woye ade ni ade asem ni tumi no atwe no ho eti ya ne yakasa tumi a ya na ya me yese enipa ntie ne yeka hwe tumi ebowura nipa yete tumi betimi ebowura no ebetimi ebowura enso na wa na otewo ubetimi tibi wuye ya wo ba wo so na so ata but na etwa sa wo ye no na wo ya bi tumi ne twe no ho a afi na ubehu se na wo ye no wo chele no wa ma obi ama ne da itesi den ne wote social media kwa no wa ba ase sebi aduro kra na yede ache okwa ha no wakasa because afena no ho yede aba na ho so obi a wosi Ogyaba woyere nti wo mpene ma na yede wo nkoto obi a wage so but how there say what here say ma onye no ada nti mo asema me ka odi mo amfa nkwa dudu sene mama se saadi anka ye yi mema asofo no fima mema so a woyere mo san twedwa de senta bibiri oh when say we no a different part etin say so Ogyaba no no ani pem no so wo kopɛ ne ma a different
we no one say a man a mapping a man normal. Yeah, or but there was specific where you are. Obey to me, I will rabbi maybe a brab, not the woman in our condemn. Walk us and watch her say to me, quite a bit near you, Barney. Yes. What can be to say near Yaminimuno, when some soon, when someone told me, yes, away original. Okay, it is a bron some to be ma or the 2 minute show baby moon, and the set a trap mouse, say Bernard the Pijama dear. Ain't to be massa, a be a sad diano, a subi say any Pujaba can say or ye nipa or Mroyens in the Mroya Naba. Ye know ye pay ye embrace. Ain't a be a no on Mro, you know. Then Yamiafa quabi swap a sword, Sian and Sia, in 10 years, I and Yamin so bit me on my quine, and my side way out to say Ben and Nibanos. And only yen Africa, the problem. And none a queen, and only a problem. A big beyond your day. Barbara, some need a compare when some a dear. Now, what your fuck and missile, not one name. And only a problem. Ne mele there be there. O mele ne say. Nyankopon you a choose Moses no. Na Moses na come na enye bi ne ayo. Ne ha ne papa because na osan horo so. Enso Nyankopon etimi ma na come na ye den. Otimi ekọ ema no ekọ fam wa. The you na Moses akoma te am say ka otwese kan a anka obekunkum wo mo. So that say enti no enye say eti nyame afre me ye wudini me kum ni po ana nyame to ne nzafre me na me mituwe na me kum ni pa na nyame to ne nzafre me se me ye sofo maame ye nyame nipa still na me se ene de ma tshar ma kwotwe kan me de kum ni pa e bisa me se eye misu ay dabi anu nya no ma anu nya ta Sani yesi be ye great to an kwa kakra de no hankala de ya na wo hu. Ye tu be ye na kwa e twa se ko se kakra ho de na ye se be ye na nko. It is one thing say before to obey suffer no it trust you deliver and any man no e ko ba ne sa na ye free ni party bi mu ko ye yes what that so ye no it is na ni pay yes so la ho men wo ye yes it is a me ya konfo na no se ma tachira sacha na wasa tachira wa dia tum so wasa tachira ba say yan deliver o e wo niam bi a aye ntenten atwa anwo hia still na order so sheke bi it no na enipa na wo mu na wo ye bibia o se oh wona mele dabi me sa azum mi ni da nti so fo ntimi nya wona mele wo say we de ahade mi to se wa obetimi anya ba say ye kan sa enya normal ye kan because oh ye sofo wo ye nipa sofo e ye nipa but edie na e kire say wo ye sofo sunsun ye bi wo mo wonim sa before say obeka say wo ye sofo no won say nipa nyina age wodi tu nipa nyina ni eda wo so hele enipa nyina nim say wo ye sofo ne de wo ye sonko ana ani nyina ase wo ye kane o yes on say esum wa ha wo hwe ba say kane bright a ha nyina hye so wo ye sofo edin na da so no it just say wo respect wo ma edin mu ye de edin mu odu ase wo na mayi wase wo ana maye de mayi na Nyankopon ase wo ana wo yi wa esi de na wo no yi wo no na me ba na wo di twe wo di wo bokro no wo twese kan wo koku nipa na yo aka jam se mi ye nipa no senye we no da ba ye easy say asole mani nyada mu a mu gu ho nya no ka se wo ni mo da obetumi mo da because mu nya mu di tu no se o ye nipa ye kan say enye ye so far say o ye sofo no e twase o ma edin na da wo so no eye respect eye sonko e ko ba sa de a no na ma abontina wonti aso de mu da ontimo o se me de matengo e be free nya mfie because say e bia me nkwa aso de nsem bu o ho a me nte da but won so so la ta aso de mat nsem bu o ho a wa ye de wati but ni da ho no akoya onti na ne say eye ho na mele Mama, ye hwe no wa ye de nkomo meet na me say we twa to ne fancy. Ye hwe no wa Bible mu a. Nya me fa ne so border so many years. E ma ni pasakra wo madwa wo man sakra. E wi eche no de mo na kwasha kuma da fe. No what said ni pasa nya me etimi ba no so ma no boss ada ru. Na ho omre ba ko ne ensa no. Otimi boko dai ma na de jada ho ma ne. Na de jada ho no na ho omre ne pa no na so otimi do me ma ne yi. So on was malka on say nipa no ontimi nya nwomra nya me bekoso ayisu na me na ye na oh obetimi nya ho na me ama Nyankopon ebe de ebe yisu on say waka o si na ho nwem ko no o san kasai ema eye adwuma to atase tio
nyankopon so wafa ohunam mmere ne sɛdeɛ no ohunam on sɛ tete no yɛ de tete asɛm e de compare ene ya e different enu na ma enipa bebree yi so saa tete nsɛm no a yɛ di bɔne no obi tumi ka sɛ Abraham kra na ɔno no wale sɛ Solomon na ne yɛm yɛ sɛ but yɛn show Solomon at the end of the day na he fa na okowutɔ sɛ Solomon ɔno no honam mmere ɛma but on say upon when I'm learning yana etino I hear no okomuto musumfie Noah when I'm lay ensa at the end of the day on say I was say obonye kat na wo ma ayede ene ada etina wo ye Kristo ni a abi obon pa obo say ade bi e yesu ntidue a ewo wabra bom o se se Nyankopon ye de enyi mfi ho eti ya na ye nipa no enyema bebre ne enema ye ho kwan ema bibi ye de etoye because say wo bo mpa say awurade me ho na mre emema se me yo oba enti me peme ma se me so man but me peme ma se mpa enti eno ne ade ye mhwintudua ade na me mo ho mpa enti me bo ho mpa ye me ho na mre enti na Nyankopon no de sa ade ato me so say me nkoso a empeme ma ni bisa Nyankopon betie enti ne be ye ma animguase be to me a ebe ma medin no emanya medwuma no anya akono no obeye se obeyi ayeden afiri ho ba se me de ho na mre ne hye me ma adwunumu ne dia eno de enye normal e ba sa na okay mi bo sofu Ogyaba me asoreba ana one na akoye sa enti se me to no me yoba na me kɔ no kanse na se me kunu epema na me ba wo kanse ase sofu ade ba asem na wo beka akyere no because wo mu what on my panties what on them enti je ba futuo ana wo beka akyere me they say we odina prophet ona o preach a ni preaching no aje ba asem no wo beka ma me manya mu adwedesa se ne abai ko be afese ni preaching na e kwan bi obefa so obe preach biata ebe ye wu nipa na wo kɔ no wo ebe ye wo de hwe e kwan a tumi e fa so ye na dwuma no na do na ye wo ensori bedure wo ho a sikite wo mi say ye wo nsori bedure wo ho a ya chichi nipa gu prison omo gu asori wo but ya chichire wo mo ensa ebi nso so hihye cage ya omo enti asem bi e be ka fa so fo no bia wo nya de wonte nya so fo be ye bia na oni ade aye ofefe so fo ni dina ho kra na oteta odunso gu no ho wote wo na odidi mo mo fam kwa odidi mu nyina atam kra still no wani so eni pa kan se be ba mo cause 2 million na atwi nipa menya so fo no 2 million na ye na twuma enye so fo no so fo ni dina ho odina ho ma 2 million enti no onye bia da no ebe ye ofe esa kra be twedom kra ye de asaba on se ensem a e koso besisi nya me pese tiefuo me twe atiefuo adwena ba so ne se asema me kemu tie ne boko na mo ntena se enwe ne kakra wo betene me ka no ase on se ofili proud on se ni abai se oyobi a anka we ni kwa se obesoso so two okay wo besoso so se bi anka eye ne kuro anya ne kuro but ne soso so ni nyina achi no ofili proud se waye a waye odwom ofili proud se won fa ho won ke because of se onim baby ofili ene wonim ne wo ye ene wonim ne obenya because ne eba ne nsem no e chen ne ahwie gu sa wo siso sesa sofo bia obeye sofo a enyo sa ode mre ye no kwa kwa wo ye nya sofo pani bi oga na revenue student na baba na be ka se sofo bia obeka se uni hunam mre ye wo na se wo ya za ko ba ne sa se wo nye nipa ko se obeye ho ebi se waye nipa nko ade obewo ahomre e wo ho nti se de na wo kire sesa sofo bi se wo ye sofo a oni ahomre se de sa ade ne to yetirimu a eye big problem ekoba sa na satia na wasatia na enese onze ye ka satia satia se eniyema bia na wonamu a enye no ana waye de wayi wo firi wo wie de se de na wo san akom bi etina me ka se me twese kan ekum nipa ana me peme masem o de me bo adwaman a me peme masem na se me se masakira edi ehuna me se masakira nye me masem no na masakira na se masakira na se kwatiko no di na kwantia na me san me ma no ba mo omo be ye cancel no na me ne ebi mu kru na ebi mu ayi na me ne omo de dade na je se me nsakira
betumi aba sɛ wasakra ampa wayɛ ampa na mmom ebi a baako bi deɛ wantumi ahyɛ wo so ɛhɔ saa na yɛ hwɛ na man hyɛ mo so ne kyerɛ sɛ mensa kyerɛ maame ɛsɛ nyɛ honhom na hwɛ wɔyɛ menye etwa sɛ meyɛ honhom so because honhom no kwale honhom no ɛyɛ Holy Spirit sɛ wo ma ho kwane sɛ Holy Spirit aba abetom de si den na me se me pɛ me masɛm me yɛ kromfo masa kyerɛ na still me san bɔ kro no dia that means mensa kyerɛ hwɛ wo de Bible no kometimi so sɛ wo de Old Testament na kan New Testament yɛ abrabɔ foforo no kora no Paul na odi ewu yɛte ne ho nsɛm bebree but nyame wɔkɔ na wɔkɔ akɔdi ewu bɔne skwa ɛna Nyankopɔn tea no Yesu tea no wɔtea no wɔsa wote sɛ wɔsan yɛ osubi but treatment na ɔmode ma Paul asema Paul ka sɛ ne na wɔyɛ no etwa sɛ ne hu ha mensinka ne twi no wɔse de na no ayɛ no sɛ ne ne sɛ te sɛ ne wo bomi a menka because me mabro pen so what ɛsɛ ne no ayɛ no sɛ ne wo de bi etua ne ka onfa ho because sɛ wɔyɛ kra ma ne yɛ dai ɛboro so Paul ɛbaasa no ɔsan kɔdi n'akyi ɛsan kɔyɛ nneɛma a nyanse wan kɔ ho bim ɛkyɛ sɛ wasatra yɛ complete so wasatra me yehu satra no aso mfa so na wo se wo yɛ sɔfo wo de saa adwene tu tim sɛ wona mena dia enye sɔfo eti na times me ka sɛ de bia na sɛ yɛ de yɛni bu wo mo agidi din a wo kyerɛ sɛ nkɔm ɛkasa tobe do ɛna nipa nyinaa de yɛni abu mo sɛ ɔmo yusu onuru ɔmo akɔgye tumi bi dabi anyo ɔmo nko ha minim asɔre bi wɔ krom hia me bo ne din kyerɛ wa bɛgye mu nyina mo sɛm ebi mpo a me ka sɛ kwa na akɔ asɔre ni ɔmo de ɔbaatan ase wo makeka ne pɛn ɔmo de ɔbaatan ɛna hyɛ asɔre no ase ɔmo de ɔbaatan na gyina asɔre no enti saa asɔre a meka no ma meka ne kɔ bi nkyerɛ ɔmo kɔ bie asɔre no bi ɛwɔ akurase ɛdan mmiɛnsa pɛkura wo a asɔre no epigya but obeka say nyame ayi but unim in society secret society ni emu odu sɛ wo hyɛ wo dem na wo yɛ wa ade gye dan no ɛne fa me wɔ nkwa na yɛ de enim asɔre na meka no ɔmo de ɔbaatan ɛna hyɛ asɔre no ɔmo de hyɛ asɔre na egyina ɔmo de ɔbaatan asɔre no bia na mma bɛ mmiɛnsa na ɛde ɔmo start yɛ na baatan ka ho ana ɔbaatan ɛna ɔmo de sɛ yɛ ka sɛ yɛ de ɔbaatan na hyɛ ase a wo te ase yɛkum ɔbaa so ɔbaa biara yɛ ɔbaatan so ase yɛkum ɔbaa ɛna ɔmo de ne hyɛ asɔre no ase me se ɛnyɛ obi na ɛka me Prophetess Emilia me na meka me kasa de me nsa so esi me ho but me mo asɔre ni din no agye Ghana manfam nyinaa ɛna nyɛ Ghana nkokora me sɛ wokɔ baabi sɛ ɔmo abie baabi wokɔ baabi kora nso ɛwɔ hɔ asɔre ɔmo de ɔbaatan ɛna hyɛ asɔre no ase nyame tumi ɛwɔ hɔ bonsam tumi nso yɛ dɛn ɛwɔ hɔ me mani yɛ ɔkɔde ani sɛ nyame da so obie mani a omie ne hantan obie ma ne kɔ deep ana me no apama me ne nyame wɔ no me ka sɛ me gyina sɛ me bɔ mpa me sɛ wo yi bibi akyerɛ me a me mpɛ sɛ nipa bɛka sɛ asɛm a wɔka no yɛ ntoro bosɛmu kanti no wo yi a onyina me hu ne yie na me ka me nso maka ne yie me mpɛ ana dabi ana deɛ ne sɛ asɔre mo de ɔbaatan ɛna hyɛ asɔnti asɔre no ɔmo kɔ bie bi ɛwɔ baabi a ekoye ɔmo kɔ bie bi wɔ baabi a nipa nso yɛ de ɛba ɛnso sɛ nyɛ wa man church sɛ nyɛ wa man church ɛyɛ baabi a asɔre South Africa kwa asɔre mi kan ebi wɔ hɔ kodi bu ebi wɔ hɔ minim ada ebi so ata say but Ghana ha de bebree eto bi obeka se me de me kɔ CAC me de me kɔ Pentecost me de me kɔ Roman me de me one man church for dabi sister o yes wa obu o one man church enso ne nyame na afem konkono obi so o asɔre na wo no wo na ma asɔre a wo de ato ho so wo wa no kwa na ahyase no wo ni hobi ana tu omo hu ma asɛm tuntu no wonim sɛ baabi a wo kɔ asɔre no ɛhɔ yɛ kama dabi wo kɔ asɔre wo de kɔ wa asɔre ma wo mpa ebo a wo bɔ no wo mpa ebo na wo bɔ no ma ehu nya dai ehia mmɔ enkyɛn ne sɔfo no tina o mpa na wo bɔ akyerɛ no because of say wo yɛ sɔfo de sɛ ne yɛ ka no ne mpa na wo bɔ no so ebia na Nyankopɔn kwa onim no enso na wo na asɔre no wo na nyame onim enso ebia na sɔfo na wo so wo yɛ sɔfo no ebia na Nyankopɔn kwa no ohun baabi onam enso wo de nyame yɛ dai enim enti asɔre nye one man church enya asɔfofo enti sɛ wo yɛ sɔfo na aka sɛ
Wugina saa asɛm so sɛ wonam mmerɛ bia wɔ nipa bi aso a woyɛ big mistake. Nti na meyɛ ɔba a mede mmɛmasɛm compare me life sɛ mepɛ mɛma meyɛ mmɛmasɛm paa meyɛ tuutuu ni baa na sɛ ɛnɛ no mesi ɔpɔn tuutuu a meyɛ nyinaa no magyae masakyera na mesan bɛyɛ tuutuu no deɛ na gye sɛ meyɛ pretend Christian. Nti wobɛka sɛ wonam mmerɛ a ɛyɛ wrong totally mistake. A wrong message. You can say what they want to that's an ultimate sacha will be. Because Nipa na was sacha no. But need to send na o sacha na man if still no or cut or talk so a year one dia. Not just say which means one sacha. Ni what ye na we day. What ye? My 5 years send a clan and my jenqua. You con a better or who are you meet. No or sign or bar or bebano. Na would be bonia and say now but then okay when I'm melody I find me say when I'm learning obey your den I want so start what actually will be honest work na they say oh there by the air or the wow one what dear what di on an atena and send the fine as they say I will be so could be and now so baby and I will be it was a situation now obey me I could tune for obeka say oh nyan table ni nipa ni yesofo nti me honam nti so yesofo say o honam na e say dia that means let's just say you are not a pastor. You are not a pastor. Mom, yes. You are we the rain of KJB. You better you better yaba. You was our doesn't so they no crack about so me talk from my. The crack say you can actually ma yenuanom ma me ka ho bi wo ba me ka say me nyinu ho nsuo me sere mo bom pa se na me beyi wa anka say wukun amaw wo so ne wo de amaw tu emfuani ento obi a wagidi ni so obi o wosika obi a wagidi ni oyo ba na de sa de ni so a obenya problem ni wagidi ni wahwehwe bibi a kira kwante na edin je na ba ni onya ni sika na ebia na ma me enye kwa ye osika bi a ye kwa eye nshira ye osika bi nso ho a enye nshira ubedi but one hwe ubenya problem waba wo be ma be so pa hu se owoyere ana oni yire enko obi owoyere na wokone na tea because moment ya wokọ obi owoyere no wokọ be ma no wokọ akotoso no already no wo di kan aye 10 classes wo di kan aye because adwene e wo wutirim se nipa no wokunu wowoyere no waso pe na wagye atum te se won adwembone kwa ye de edi kan aba nti ne selu nwa ma no enye afutu amamo na wonhwe mu huye wonsusunso enye asofo eni too much because of say ensima abam mu anu fantu mu hofo ya mame Prophetess Emilia and adwetwe enkomo wo de afutu so a emu hwam akọ ebi obi ho de mayinya no mai da koto se obi eltu ne bafo na bi atu kutu dwem wani bo bi so ana de kutu bi atu kutu dwem sa na wo de aba obra amane kum efi yi metro go ja comment e wo video ase e de no na fe no me subscribe to so e too much age e ya kan na fa bell me kam sam apu bi aba nsa e beti ya ka me dai ma no number so e wo screen ati beti ya ka na wa friend all the social media handles so for what e too much age ho so ya kai so be like no wa share among you so e media should that good e media so